Arafo ya mamu nyina kwa Abibirem ne yemfa momre NYANSAPO kasamfo nyisu NYANSAPO yesane ne badwemba otwedi ampa otete kwa fa mo atamu kwachi otunsuo na obowia na daro ma wono wo abadua sasa akwaje abanyen ene bosome nwotwemu ene ewo mfinjampi mienu ene aduonu mienu na se nyame aye bi pa ohwe so ye de fie ene ye fibamu a enya asem keto ya satrase biem ya ba besua de na ye rasunsumu na ye di enkomo na ye hu sane abrabona nkasa esi etie ewo ewiase ahaye NYANSAPO yesane ne madwemba ekwanso subscribe share na like na fo adwenkyere fa pia ne sa na fa mame na enema entimi nkonkan eya wo share ya na mepepa sanse wo boa ma yenuanom asebe wono ya aka akire na yenhu niema bi se ye ne mfa husuahunu no wono so nya bi hwe ewo baabi omo bia na omo fa mofutuo e de bo wono abrabo yenko na yenkoma yewura onyamedifo nyame akwa yenkoma na kwa aba na afei yentoaso nyame nipa nyame asomdwe enkan papa mpacha onkan so papa na ompo muti sei awurade adawro ma ye ho ye pa aha enso ye NYANSAPO kasamfo nyini so ye mo akwa ababiem papa mdo jo so beba cho wudin pa ni biem ipa cho mi din pa ye Prophet Abraham Dako asori no so din the Faith Church of Tabernacle of Gethsemane jo enti Tabernacle Church of Gethsemane ewo ayo Odifo Nkansah Nkrabea jo Odifo Nkansah asefo ni bia ha enti enum ne efira ebaaye ene Odifo na ebebo enkomo yi na enkobo no a ye bebo no ye behwe Nkrabea nye wrosunsum ni ahwe wat Nkrabea me drume bi ma Ghana ha kofi Nkrabea di yesini yasa ade atunwum pii mede me Nkrabea ne nam epi na ede ne Nkrabea na yenwuram na fe yensua de na afutusem bi ene ahwe bi wo honum a yemfa embo yentoma no mfanante papa ura Nkrabea de ade a pa Nkrabea ye da odi fresro e ba asase so eno de nyame na de ma wo baaye ene friends Nkrabea da odi fresro e ba asase so entime o kra yansa na wo ye den wo ba enti ehwe ye na kwa miampadu bo nwum bo se ya manua ya manua awo mu nsam nyame nkwala no wanimu pa makai sa anyu no o kasem bi o mu se maame no ane ye fre ya manua no onwo ba ti de bia no obo nyame so bo sa den na on de o mara ba wiase wonye den wo onwo enti do ba ko bia o kwa afuom wo fo ma o ya adwuma no hu se papa bi gina hanoa kan kwanse no fre ma nse maame ne bra maame ne ati na ne no o mokopie ko kese bi mu ekuru na himfie eho ene ye ko maame akonwa busa na kwa so ama maame aboda mane ye sasa so ba oni ba enti ngomodidie mu na nano a otidwem no ka che maame se maame gina ha na tra ahwe me na mo nkola mi se bi o mo beka me akwasa ase so do ho a na akwa bundu bia akwakoye enti ani chere bi na akoredi nkan ba so obekra oba no obekra na se nana me kra kwasa ase so do ho a na me kwa adwuma we ne beye na me di be se fie bia dunum ana dunan ana aduenu e kono a menye sika ama yere mahma wofo kweso bewu ama yo moye kama na me so me di fie se ya asa ba be mfiri bae ijankwa ma no ko ni nyina na ya manu ate ho no to so mi no so ba be krai wona de papa obeso no ni abusua obamu nyina wo kan wase papa ye obeso ne fere ya aboaten yero so de akosu aboaten ma abusua ye akọ na abusua no ye den obeso mu wona de ya wo no a ye be friend foster no be yakola bone pa papa de ko school baka so onye de onko e mo obeso ensa ne dwuma it is a dwuma no no himfie du nso akire no obenyina ba pani pa be nyeska ahwena wofo omuwu a wasi ono so di mfie aduesia ekono a ono so be firi wiase kese wakra na odi aba ena do toso miensa baaye no na busa san so okwan no se ana na maame am ko se frɛ ne ya manua o chasa so nya yefro ngo ba te be bi oboss bo te me kwa koso ma na ni agya setenam koso ma ne bo adwo na mo me kwa e ba ma be ma na bra ya wo me no a ma hyase a ma ewia no me maame beja mo so wo ye dan o konsuo akoso nsuo aba na me maame kura ba kofa hwese obibu ne ti bra me maame kura ba kofa hwehwe no
na obo ni ti ma wi awia se me kwa kofa hwehwe no se me fa hwehwe no ama me ba ba gya hwehwe no firi me se obekama nim okama nim a e ba me kra ya nti basa me wo firi wiase anan sa busa ne bio se ne sa e basa ne se sa wo no ma me bo ho ban ade biem na abeye bo se edu sa abere no a ofiri odi mfie di so baka che papa so ntotuo ma no ototuo ma no a dwuma be se ha yonko a one day o de wan sa be fie na oba enam no be cheche ama mantem ofo nyina bete ne ma me de na nsoro nko na oba koma no o de nsoro koma no a ne ma me be ka ho asem se akwadwo ana kwaku akwara so na fere kwaku aden na okukum wansan na omukura anya omna wowo okomo na mpana me de nsoro nko na ade brɛ me se ma amerika sa akwara se be ne kraya ti basa obede bi wo firi wiase ana na sa busa ndi bi hu se na sa wowo no ma me bɔ ho ban ne wa mu anwu ade na abɛyɛ boss na se me ma me bɔ sa wowo ho ban ne wa me anwu a de na me ye nie me papa fie no tade bi da kyerɛ ho o bi da tade num emugya na wo me nsa no ɛsɛ me huru ne fie no me huru no fie me mama ka huru ne tade num ti bra me de me sa to tade no wo no ba be ka me o ka me wo firi wiase ana na sa busa ne se de sa wowo no ma me bɔ ho ban ade na abɛyɛ boss se me ma me ebo sa wowo no ba de ani me nyina ba panimpa me nya ska ma wofo nti abra kwala no si ye no okọ na na frɛ ya manu ase wasomua oba no kwakosi ono ne mo okọ na asem hwɛ no nkanche oda sani bia nsem obi hu nkanche obi biala kura no wano na kura no otirim na hwɛ de beba ampa ya manu asa aba ba bia ofiri ani nanu ani nansa a wanyam ko wo ya ko wo akona awokwaku danu no kai asem no ito no so ya nhihye se obedi asem so pepe aboni nyina ho ban ti ampa kwaku so benyini abaye panimpa sa nsem ni nyanso ye de siye ai ye na onyontofo ye na kwa miempadu edo to odwo eye me ya enwumi nka metimi ato nyina nka meto pa eye me de pa ye nwuma me pepa afutu wom sa bo onwum bi o se kire me mahuna amani bebre famo onyame akwan do so eno owura bi ono so tena ase na Nkrabea sem ya eye bi si basa nti oya na dwen se ne obetu kwai eti na kwanto ko ye se Israelfo de ni bi afo kodu ba bi no na okona ni manko okoda chi yanko but onyankopon asuma nipa bi ma ne ba mu ba je owura no ema de ko duru ba bi a nese se wo ye den oduru na sa nwum no na ntante papa asaba wo kan ama me ho adwire me na de mpese mbisani so ore ya manu a na basemi ne story said ye ngesi boni fita be kan ye story a wo kan ye ya na ese ye wo mofra ni bia anase nipa ni bia ye wo ye be wiase a said ye kan se obi kra ne nyame na oni ho no ye wo bi otimi kra sa me de me kwa akoye ne ma bone anwum ni nti bigidi sani pano o se Yesu kra ka se mo matre sempa yona sempa itidu so imudu wo se ye oni pe bi ono mo a fa Bible kwa hye ni tirim wo so yo yeraba wo ye ne de yi asai wo ye ne de yi papa asai na se awofo ewo asodie papa se Nkrabea asebi a ye kan yi se bibi sai se ne esi koya na se wo akwada a wo mo a ubegu akwara na wotwe yesi bia ka akwara akofa ne so edua bi wode ne kwafuom dua bu abɔ no wato nsuom ene ade no ebinum ye Nkrabea se do sikra ne nyame se ye wome a meria na ntunsuo bi ho meria kotom tida wose ye me yani kwa ye ma ho papa ntina Bible se hwa kira bofra ne kwampa wonye dai wonyini a wanfire ho eno san ka kire se ntiaso aba kikire agimisam kikire bofra koma ho ntiaso aba be mena ye dai afi odawro ma ye hwe kane no na yiwura no teacher for bo ma o school ene ne ye mo ma school hu ne sei basa ne de ne nye koyi kane untimi hu teacher kra na unfeesi no mini teacher ni ko sabi agana bia so na minim so so papa ade che ye bo me ma o school sabi mini teacher ni aye dai akoja ya nan enne odu school boy nkra na free teacher aka che teacher wan fa dia ma bi ni beje e pa to wo mo hu se wono so aba yes so yenum nyina ya niam bia emoa ema ye Nkrabea ye kraba ya ni nya adwuma ene yesi free bibia free
tema yen ko school no adwada de prae be ko odi ja be ko ya madam kra no wata biase ye de dante from ko biase ade ba ye do teacher fu ma no ye school garden ye won fufu me mi teacher na me no na biane ene teacher obeko no teacher aduane ne mpra no no etine enimdie na teacher for one nka so ade kire ye ma no omo fa kire ye ma no because ukobut akola bi aba na BBC a teacher yi kro na bi ese TV radio so na bi TV radio so say awofo akobut teacher for won de oso ni dia wi o de bona bra papa entimi a makra free Nyankopon wa me basame die me ma me wo me to ho no mo a me wia na me hyase kura na emuzi obi dwo to piece bi da wa na mafa kura afi me yese me nantena me hye da wiawia nkwadu tetete body a me nantia me nyini komanima afi me ko school na o mi ti si obi afu ma mangwa no me wia afi me hyase anom wi kakra me wie no a e wo se me ya adwuma me de adwuma me ya ye kro no papa nipa bi sei e wa asase ne so a ye betimi aboa no amane ememu asasa anase wakra ni nyame se de ye ka se obi kra ni nyame na obi ni honi nti saa de we de sesa na enye yi papa no ora bi okrom ha oti obetima draw kama se de ote no a obe wie school na papa ka chan se ni certificate ne ba on famra no mo so mpae na otwumi no na de be ma no ora na muwa na otwumi no so ye no ode ba na se ye hunkugu ntegu so ogia so dem a obotwene na police for ba no ofuru fam poma mu papa de sa ko krono awurade onim papa ne nam na papa ka jense ma me na wo ba no edu atwo na ona asene hwade na ma me ni tisi form tampa branta ne yesa ene no mafo mabede mu ade utin kwane so for bosi kade ma ye oha no o so bo ne tegumani aso owura no krono na dini ko wu because the Nkrabea no timfa woni se ne sitie we de papa mani kura hunu kura no ko please be mpre nan ti papa we mpa bo ntimi nsesa ne Yesu ntimi ma no nam se wakra wie se ne hyebra wode nam no kofinka mo se babu di adanse se Onyankopon ka se hwana me nso na hwana beko o se asuru ye din do fere ba ko ne fa no obi anya dai enka so beko ti o kra ne se papa so ma me na me dai meko yade ni nyina kire no se okọ we ne besie oba ya esi se ne Nkrabea no wode nam ti edumre bi kro se nka be eja ka be ya makuru wa yimpa no so enso ye de mepe ne mu de eja ope because eja ne na Nkrabea no ewo no papa ni ehu papa se ma se we mu aye ba ye no papa me de nka metimi nka meka se nipa bia mfa ho Nyankopon so yie na wonye asomre se me de me metimi a ka meka kire nipa bia se onfa ho Nyankopon so yie na onye asomre papa nkoma ye die na ye se hyebre na no ode che Nkrabea na no ode che hyebre so na ba yo hyebre ndi asase so ene asesa no but Nkrabea ne de o Nkrabea ye football asi yeso bi de lo no Messi aso ahwan esa kwala no ball wan kosunya ankosunya ya kula yeso obi de Chastela nkura le mete store say nkura dia yeso ye shushan ana ya ma oye shushan won krana okoto say hasifo ye training sa na eja yatete na de ko Olympics a de ba ha na say ball metima bobi ampa ba o no de butu na ba so de na hasifo ye be fra fra kula ko gina mu ahwe Odifo so uye ne dai akwai say fi a twene aye boy yensuan me papa no ni mbo me mama no ni mbo ti ya wo akwala tu fie ho a no so ahunu bo me bai twene de na ko Jamaica mpre no e na ko Uganda enso yanko se ni ba bia e chede di frosro na sasa wo cry said de wo de bobo ni de kura be mfato yi wo cry se me de nyame adwuma na me kwa mpese me koye nyame adwuma me pese me de me kobɔ nwom me pese me de me kotu mirika mpese me de me koye we na wo ba asase so na wo ya wo mmere se de wono de wan kra se de wo be no wono de obre me say
Sena menye sofo. Me na menye sofo. But school nyina no, na me classmate fo no, e hu ne say daach madwuma me ya no. Because them sitie no. And I'm bear sofo yin so. Me ko tan sofo bia na sekura ni 3 days da. Se me ko sua kira na ba abro. And so mo ampre no ma bai. Hu ne say. Me ko ya so wa kra mo mele. Me ya so wi pe na papa bi betwiro me din, no e sofo betwiro me din. Say Christian Council secretary. Timo ho no frame say omkoye program Independence Square. Na me count me mo dias beba. Mka chanse ye ko jemu wo Isrebu. Jemu nso manko bia enya adwuma. Timpare chewo. Because ye fu bi okro ma fe no medi so fo na atwemienu. Bra me dia fu ni si adaka num. Na me bo mpai na me yi quotation you know asankafo eti 9 chechemu dumienu. Hono me yiye. Na ye kan free eti dumienu chechemu aye 9. Ye kan free 9 no be si enson. Wie ya me bom pa ye se pe na papa bi frɛ me. So for free am some free go so ya. We so for na se ni na he na akọ so for day school. Na papa we do so for na atwe mi ni. Papa no tu no botom ayi ye wura rollers ni sika bia na 5 degree no. We back no the mami. Because obi am do so for na atwe mi ni. Na se me sie fu no. Eje ne nsam. Acho mfinja be se duinu achi ni. Papa. Timi me hu se me nyankopɔ adwuma na me ye no. Di firi so. O cry. Se adwuma abeba be ye no. Because the brem da yeso mu. Na the brem. Dina me ni mi hwe no. Me mpahwe. Papa. Enti wo bede no hu se we die ade yi se de esi ko die eye nipa ne Nkrabea. Papa suba ne kire. Obo hon ma wo hu no se nipa suma so be di papa. Ampan so bebe no. Bo se de wo hu ye no. No kure. Obo nso hu no anu nsa ko we. Ampa bebe no. Nkoyi. Ti papa obi timi klasa me de adoya na me koye. Me ya adoya nso me nya hwi enipa nyima ye. Me metima ka sa me kai bia sa na me ba. Papa nipa Nyankopɔn fa me so agi wo mo. Adoye ya ye mfi wo no. Eye wo mo mfom so ananse wo a mfom so sanse sa na wo de wo kraye e di free bae. Eye de wo de bae. Okay. So say wo krasa me de me koye adoye nanso me nya emfaso mfirim enipa nyima ye. Nyankopɔn ne be dey. Nyame ne be yi waye. Nti se enei no a wotiwe yi se wo bi ba na wo boa no sane yade wo be je saa wo ha na ade man na nipa na amenyi waye a enhawo. Papa ha me. Se wo ni sa na wo kraye. Ade ba kwa meji tum se ha me se. Ito se yi na e kwara nwure no me ensa. Ade ba me so no mo heaven. Ya kire me se wo fie ni. Sunsumu. Abisa to aso mienu. Papa heaven kuro no awia mo ho. Kane ani ho. Nanso se de ade kire siti ne bi ne yedie. Asase no enye yedie bi. Asase ni na da so flat na ye gold. So ni efuo. Ai. Uti asase so asa pepepepe na tie. Fie bia so eye white. Na me bisa se efuo no ebi wo banchim. Dada so banchi no ne mfimfin na se aye fomfom ene ba ko nso fufu ti se mire enya no eno ni fuo yi cha eno ni fuo no ami nimpa eno ni fuo no ya na yitukra de bobo sa na heavy asase tie na efia mem ko hunu ye de efia bi ato so mienu ni ya petri white ti na abrofo pe flowers no efia bi enu aye nua flowers na papa mi wura efia ho no gold nko a Timi yasoro bia meka se mumie mpre nti yasoro kra ya to nwum bi se kro fefe wo so himamu o kro fefe wo so himamu o ya ba kwakoji yani wo so himamu o kro fefe wo so himamu o kro fefe wo so himamu o kro fefe wo so himamu o ya ba kwakoji yani wo so himamu o kro fefe wo so himamu o ahoso adwumani ho aya ye nko a na uhuru hwe se bibia wo ye fita nko a enti papa waka ne se ni ye be sori ene obi o wa asasi so na ebia ne de akoye adoye oye nkrofo adoye te nkrofo ma no won motena hwe nkrofo school
mabinum aduane mabinum sika tia hospital bay no ne ade nanso no ebeku bewi achekura na omo oyo omo papa yi no ne binum kura de boni na etua ne ka obi aya adoya amu afa ho akwakoda afiase no onfa ne se sa na okra ne nyame na papa sa onto aso sa no onyinani ibia ne ho betia ya afa ho bi bia ne obi o wo den ya me se misoro man kwaya do eno pese man kwaya obi adoye mimi ni bi no a me soma we se onko me ba enko jiska me no 500 edamensaba me soma de koma abro obi so panto bi ni nti papa makra me nyankopon sei na etene mi ntimi mo mpa se awrade me ana me kra wo se me bari no ma se de me pese me jari no no na me fa bible kra mi ntimi mo psa mpa me nyankopon papa ne de gise nyankopon kuto ono kwa ne betimi ayi ano gise nyankopon kuto ene betimi ayi ano onye nyankopon ena wankra no nso nye ono na wo kra no ti ono no ntimi nyi ano se ai wi nom na wo kra nyankopon se ode oba abehye ntampiare no opese osesa no onu ntimi nya no ma se obetin asesa no nyame difo nyame akoa nyame nipa ena yene ne ebo nkomo efa Nkrabea hu enti Nkrabea no de nyame difo am yate ase preko pene se eye yene yenyankopon ko a nipa da sani bia ho anu onim ti akanfo se obi kra ne nyankopon no na obi eni ho no aha ene yede Nkrabea nso ho adesua no yede mo yede isie medini abusua pani Ousu Adiomi YouTube na yedi adwumadi NYANSAPO na wagye so se yesane na madwemba wodi a obeye ne se oba subscribe ade na esa adoma na da de fansa boso sabon se bedani se kokko ebeto ma kodon na aba adoma na wate wuwi a bomoden na she osoma odi pete ama nkrofo a womunya bi ntwe no so wo mu anya bi awense yesua de wura sunsum a mamre ne tete abakwasem a wose ye fabie na ye de boy abrabo nyina e wo hono a obetimi abo ama wonua bi nso anya bi ahwe wowi a de atwato ma me ne se wode wadwe nkyere e de beto ase enra madamfo bi wose UK wose mehwe ekura me de wadwe nkyere eho ene ma me ko hu ya yekodi nkomo ntifo wadwe nkyere ne fato ase fama ye kan bi e de boy brade sachira ne ememu ema ne ma ye fe ema munyina mo ene hwe a wode ahenewa Adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore so tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsane ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se pampa ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya